Wɔreba abɛyɛ de atom wɔ hɔ nti no, na ɔsɛ yɛhyia yɛ manfoɔ Sunday no na yɛde to wɔn anim sɛ obiara ne nneɛma sɛbi n'anwea gu kwan ho anaasɛ container bi a abɛn kwan ho na ade no, monyi mfi hɔ ama dwumadi a ɛreba ni. Nti hɔ no saa caution wei ɛbaeɛ. Ɛbaeɛ. Saa Ɛyɛ fence, asɛm wei ara. asɛm wei ara, fence yi wɔn, Wala. wɔn sɛ ɛhɔ no yɛ road amanfoɔ fa hɔ de si junction. Baabi a papa yi gyina kasa yi, menim hɔ paa. Aane. Ɛhɔ yɛ road bi a manfoɔ fa hɔ de si junction. Right. Nti no guy baako mention sɛ wɔreto saa fence wall no wɔ hɔ na yɛhunu anaa yɛnhunui. Okay. In fact na Nana koraa nso Nana koraa nso Bɔbɔbo chief nso koraa ne ne mpanimfoɔ yɛ assemblyman committee foɔ yɛn nyinaa yɛwɔ saa ahyiadie no ase. Ɛma yɛyɛ no sɛ ɛno deɛ meyɛ sɛ memfaa m'ani nyɛ dɛ nhui. Okay. Nti ɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a ɛneɛ nananom ɛsɛ mo nyinaa mo bam because ɛhɔ no yɛ bɔbɔbo ɛhɔ no wode ba no yɛ bɔbɔbo area nti nana nso ma assurance sɛ yɛbɛsoma nipa ama wɔn adi nka mpo akɔ akɔhwɛ na yɛhu sɛ adwuma no a wɔyɛ no hɔ no ana ɛbɛboa anaa ɛmmoa aha nti no wei sei no yɛnya ɛho mmuaeɛ wɔ hɔ na neɛ meka nyinaa ne sɛ sɛ ɔba no sei a yɛ a wapagya no foforɔ ne ntɛm a ɛsɛ sɛ yɛbɛyɛ na wɔntumi ntoa so nnuru baabi na ɛnkɔfa ɔhaw bi nyɛ dɛn ɛmfɛ mma. So wahu? Ne ntɛm a ɛbɛyɛ nti saa ayi a wɔreka yi deɛ, ɛɛ Sunday yi ara no yɛn nsa kaa saa nkra no sɛ wɔreto fence to obi a in fact wɔwie koraa no a anammɔn kwan a nnipa de bɛfa hɔ mpo apue junction hɔ no ɛyɛ den. Ɔduru nnummerɛ bi a ɛyɛ a na berɛ a nneɛma bi rekɔ so a ɛdwene ho ayɛ a wonte nnipa Nti bi ase. nti honourable sesei no yes Ɛɛ, wo ara wodi adanseɛ sɛ nnaano koraa mohyiaeɛ no obi aka ho asɛm. Yɛn nso wɔaka no afidie so ɛna yɛahu, ɛna yɛn ara yɛakɔtwitwa mfonin ne ade ɛna yɛde rebɛdi adanseɛ na yɛafrɛ wo yi. Wogye tom sɛ ɛyɛ ɔhaw wɔ ntamu hɔ? Saa adwuma no a ɛrekɔ so no ɛyɛ haw. Ɛde Papaapa. haw bɛbrɛ nnipa a ɛte hɔ. Papapapapapapa. Nti deɛn na moreyɛ? Papapapa. From wo wo fam sɛ assembly man, deɛn na anamɔn bɛn na woretuo de afa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa haw no a wonim sɛ ɛbɛba no wobɛsi ano? Eh, me nua, ɛm sɛ te sɛ deɛ woka no, ɛduru mmerɛ bi a na wɔse sɛ obi reyɛ biribi na ɛduru baabi na wamfa force kakra amfa mu a, wonni afi sɛ deɛ woreyɛ no ebia sɛbi ɛyɛ anaasɛ nyɛ. Term biara no nso meka sɛ deɛ ɔtwa sa no, ɔnim sɛ n'akyi akyea. Nti sɛ wotwa no akyea na obi reka, ɔsɛ at least mɛmpɛ w'ankasa wo yiyedie nkotee na nhwɛ ho na mma wo manfoɔ bi nso nkɔ ɔhaw mu. Yes. Nti no wei no a yɛtee no Sunday no, yɛretu ho anamɔn. Yes, yɛretu ho anamɔn paa. Yɛtu ho anamɔn a, wo Nti deɛ. fiti Sunday bɛpem nnɛ no, deɛn na moayɛ? Ɛfiri Sunday bɛpem nnɛ no, wɔn a, yɛakɔhwɛ. Ɔn sɛ ade de, ɛwɔ sɛ wode w'ani kɔ kɔhwɛ. Kɔhwɛ. Wonhuiɛ a, wontumi nka ho asɛm anaa wontumi ntu ho anamɔn. Na ɔkaeɛ no, Nana Ameya de yɛn ani akɔ akɔhwɛ. Na yɛakɔ akɔhwɛ nso a, ɛm sɛ ɛnnɛ yɛ starte sa, nnura ɛyɛ Monday, ɛnnɛ yɛ Tuesday. Nti yɛnhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu ho anamɔn. Ɛwɔ sɛ yɛhu baabi a ɛsɛ sɛ yɛkɔ direct. Yɛnfiti prɛko pɛ na yɛnsorosoro nneɛma bi. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a seesei ɛsɛ ha na ɛsɛ sɛ yɛkɔ. Yɛkɔ a ha a yɛakɔ yi deɛ yɛnim sɛ yɛ problem bɛtumi ayɛ dɛn asɔlve because adeɛ a wɔreyɛ no hɔ no in fact ani yɛ nyan. Even mpo waa nipa no a sɛbi sɛbi mprɛduasa woyɛ adwuma no hu sɛ ah adeɛ a meyɛ yi ɔhaw bɛn na ɛde bɛbrɛ me manfoɔ mo nso yɛ adwuma didi. Sɛ fitafoɔ a ɛwɔ down hɔ yi nyina nsuo tɔ a na afa wɔn because of dɛm ayie ba bɛsi wei nso first nso nsuo tɔ a na ɛtumi yɛ dɛn ɛfa mu kɔ de sei no wo ho bɛtɔ na obi ho akyere no sɛ Ghana yɛntena no saa o. Nti deɛn na assembly menim sɛ mowɔ bylaws a mode regulate obiara suban anaa obiara adwumayɛ wɔ ɛyɛ Tarkwa hanom deɛn na mo bylaws ka fa nneɛma bi a ɛte sei ho? Wohu sɛ nneɛma bi a ɛte sei no nti na yɛwɔ woba assembly a yɛwɔ division a bebree wɔ hɔ. Yɛwɔ obiara ne part a ɔyɛ de ɔplay. Sɛ wohwɛ a sɛ nnɛ Mister Amoah te yɛn nka anaasɛ nka ɔba ha a nka ɔbɛyɛ me dɛ papaapa. Okay. Aha. Nti yɛbɛkɔ a wode kasa kasa ɛnkyɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne Mister Amoah Aha nka ɛbɛyɛ me dɛ papaapa. yɛagye ɔno nso ne Yes, nkyerɛmu wɔ because saa asɛm seesei no ho. no Wɔno na ɛsɛ yɛkɔsu ne ada ano, na baabi a ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ yɛnkɔ anaa oh me nso meresɔ mu asene na me no makɔ na dwumadi a yɛredie no sɛbe ɛso akata no, ɛwɔ sɛ yɛma Mister Amoah n'aso te. N'aso te. Yes. Ok, nea nea ɛteɛ ne sɛ ɛnyɛ adwuma no a nipa no yɛ no na ɛha obiara, but yɛpɛ yɛhwɛ ɔmanfoɔ nyinaa yiyedie. sɛ nkɔfa ɔhaw bi mma. Ɛno ne ade a yɛrehwɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa obiara. Enti no, yɛrebɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya me saa mmoa na yɛahwɛ kwan bɛn na saa adeɛ yi, wo, wo, woadi ho adanseɛ sɛ ɛyɛ haw, na yɛde haw nso bɛbrɛ nnipa a ɛte hɔ. Enti kwan bɛn na yɛde bɛfa so, anammɔn bɛn na yɛbɛtumi atuo na ɛbɛma nnipa dodoɔ no afiri haw a ɛbɛba no mu. Because woahu sɛ Ghana a yɛte no, yɛn mmara ne yadeɛ bi a yɛyɛ no, yɛdwen the larger interest. Nnipa dodoɔ no interest na yɛhwɛ no kane ansa na yɛaba abɛhwɛ wɔn a aka akyi. Nti eh, na woka sɛ wopɛ sɛ mesaa mo aboa mo na offices bi a eh, mode bɛkɔ. Na wo eh, assembly, sɛ wo ankasa nso as assembly member no, wobɛt, wobɛtumi ayɛ formal complain wɔ assembly na mo a invite mpanimfoɔ a ɛyɛ wɔ asɛdeɛ ama wɔn aba abɛdi abɛhwɛ. Baa deɛ twɛn ma menkɔ ahoma no so mmra. Yɛwura Francis Amoah, ɔno na aba Tarkwa Nsuaeɛ mu ha a NADMO adwuma no ɔyɛ panin a ɔda ano. Ɔwɔ yɛn ahoma no so. Mister Amoah, good morning. Morning, me nua. Mister Amoah, good morning. Morning, me nua. Na anɔpa yi w'apɔm te sɛn? Oh, Nyame n'adom, yɛasɔre afi yɛn kɛtɛ mpa so. Okay. Yɛda ase bebree anɔpa yi. Nkɔmmɔ a ɛda bama so a yɛredi ni. Ɛɛ, ɛnora me ne wo dii ho nkɔmmɔ ma yɛ agree sɛ ɛnnɛ yɛbɛfrɛ wo. Ɛɛ, wokɔ ɛyɛ Mobic filling station no nhwɛ anim a, ɛɛ, project bi a ɛrekɔ soɔ wɔ hɔ. Ɛɛ, ɔmanfoɔ a ɛte hɔ resu paa. Yɛafrɛ Assemblyman wɔ ha. Assemblyman nkasaeɛ mu nso, wo din aba mu bebree. Wadaroma, yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ, ɛɛ, adwuma bi a ɛte sei no, Deɛ ɛdi nkan, wo w'ankasa w'ani ahu, na w'ani ahu a, deɛn na moreka wɔ ho? Me nua, anɔpa yi so yɛmfa n'asɛm a otwa da mpa nyame sɛ ɔbɛgyina fie kɛtɛ mpa so anɔpa yi na ɔde aka Atenasefoɔ ho na memfa me nkyia mema Municipal Chief Executive Honourable Ebenezer Kobena ɔne ne Coordinating Director Mr. Ahmed Haruna Bofoɔ na memfa nkyia ma m'aso me office adwumayɛfo nyinaa na adwumayɛfo nyinaa ɔne municipal assembly all heads of department nyinaa memfa nkyia ma wɔn nyinaa na anka menka ne sei ɔyɛ nokorɛ bɛyɛ 2 weeks, bɛyɛ dapɛn 2 a ɔbɛda yɛn anim ni na nya ntee bi ɛwɔ saa ho na adwuma no yɛ municipal assembly no anaasɛ heads of department no ɔso biara na sɛbisɛbi ɛka baabi a odidi kɔ. Sometimes wokɔ field bɛyɛ bi wɔ ɛboro wo so a ntɛtɛ ɔde ma nea adwuma sɛ ɛne deɛ ankasa nta. Nti ɛnam sɛ abɛyɛ nsusɛm a yɛse tate sɛ ɔto wɔ bi a abɔke nsuo a nsuo ɛfa wo nti na ɛsɛ sɛ n'adom ntɛntɛm yɛkɔ hɔ ampa so yɛkɔ hɔ na ne ɛɛ ne deputy no with the team of from the office wɔkɔ ampa so kɔhu sɛnea yɛte pɛpɛ kɔhu yɛ yɛkɔ na ne wura no ankasa yɛ adwuma no na ɔne hɔ. Nti yɛkɔtoo no na ɔka dɛ nyimpa no a ogyina n'enyim yɛ edwuma wɔ hɔ no, na yɛka kyerɛ sɛ edwuma a wɔyɛ no wongyae. Ntsi ntsɛmpa so mankasa meto Ɔwɛs engineer n'enyim sɛ sei na mekohu wɔ beebi a ɔtse sɛ na so ampa na sɛ ɔkae sɛ biribi saa but na ɔnnyɛ ɔnye sɛnea yɛka no ntsi yɛn so yɛaka ɔba akɔhwɛ. Ntsi yɛnam so yɛ stɔpo edwuma no sɛ wongyaa edwuma no kɔpem sɛ wɔbɛba na if engineer mo nyinaa kɔhwɛ na the necessary measures wɔbɛyɛ no wɔbɛyɛ na even wɔn na wɔasen aba ɔsɛn no ɔno ɛbɛ mu nsuo apɛ sɛ ɛnkɔ akyerɛ sɛ ɔno asɛm sɛ o protect ne property, you see, that's the property, but wɔn ne nua no a na wɔbɛ akyerɛ mu nti ne nua yɛkɔ hu na ne mo nso tu no yɛtu yɛbisa no kura asɛm a wɔn. Okay. Ɔpanin, wo deɛ wo na wohwɛ disaster so wɔ yɛn ntamu ha nti, menim sɛ adeɛ biara a ɛde disaster bɛba no, wowɔ ani a wodimi de ehunu. Wogye di yie sɛ saa dan yi ne saa project no a yɛreyɛ no, yɛampɛ ho asɛm anka a, ɛde disaster bɛbrɛ yɛn daakye? O, nokorɛ, ɛno nti a yɛsɔpo sɛ adwuma ma ɔnyɛ no. Because ɛn sɛ n sɛ yama yama wiase na Ghana takwa yɛ encroachment na adɔɔso. Sɛ wei dan a me nua ebohu sɛ yɛn sɛ yɛ plot na na ɔsɛ ɛyi kan na yɛ gya mɛ ɛyi meters anaasɛ yɛ yɛ gya 5 feet wɔ no na yi kan na yɛ de dan akɔ si sɛbi sɛbi plot na sɛ pɛn na no pɛɛ yɛ yɛ de fence wall nso yabɛyɛ encroaching nti ko sɛ fence wall na nkɔyɛ sɛ ɔkɔ yɛn kasa yɛ plot within the 5 meters na 5 feet mu na ɔno abɛyɛ encroaching sɛ ebi di ba obi di anaasɛ ebi di bɛ kɔn mu ɔno yɛ wia aban ne deɛ ɔno yɛ yɛn nyɛ ho. Right. Right. Nti adeɛ ɔyɛ no ɔha nkɔfo sɛ wɔte area hɔ no a ɔma nsuo no yɛ no nya kwan ɔmfa no ne mu nkɔ no. Ɛno nti yɛasɛ sɛ adwuma no ɔyɛ no ɔngyae. Okay. Yɛwura mo a wadaroma eh, da bɛn na mokɔɔ hɔ a mokɔhunuu saa adeɛ yi a mo stɔpee no yi? Na that time no na adwuma no na aduru mpɛmpɛnsoɔ hefa na na aduru? So me nua meda ase. Ɛne sɛ ɛne sɛ ɛma ase ase da fam sɛ ɛda bi adwuma no asi teɛ no anɔpa wie ɛso da fam sɛ adeyɛ mu bi ebu na de bi sɛ kakyɛ bɛsɛ fua na mo nti bɛyɛ last week na na mese nipa nka adwuma no de na ne na ɔkɔto ne nkɔ adwuma akyi no ɛka kyerɛ sɛ bi ho sɛ ne yi sɛ nipa no bɛyɛ nka kyerɛ sɛ hia na office but bɛti yɛ yɛfɛ na ɛso ɔnbae ɔnbae bɛti na adwuma de yɛ ahyɛ sɛ no ma ɔnto ɔso na wata sɛ ole footage no ne ole a wato so bɛyɛ 2 3 courses bi ɛwɔ ho. Ɛna sɛsi ɛ, when was the last time a wadaroma wode w'ani kɔhwɛeɛ ebio sɛ? Nokwa Nyame anim, yɛkɔ almost 2 weeks ago na yɛkɔ sɛ pɔn ma no wɔn bra no wɔn ma yɛnkɔ yɛnkɔ biem. That's the fact. Mo nya nkɔ hɔ biem? Right. Yɛnkɔ hɔ. Ɛnsɛ sɛbi ɛnsɛ last kan ɛyɛ ni sɛ ɛdina yɛ no ɔyɛ yɛsɛ 430 communities apart from even the suburb villages ɔka ho. Nti ɛna yɛ bɛ ɛbɛ sɛ ɛni mo tiɛ ne ha this lie. Nkumi nyinaa ɛdina nyinaa yɛ sɛ ɛbɛtɔ bi dɛ ɛsɛ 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 the youth committee and the opinion leaders and the chiefs. Nti bi kɔ so na sɛ obi yɛ asotire a ɔno yɛ ho nti sɛ sɛ yɛ fa yɛ ba yɛ bɛ sɛ, but nokɛ after yɛkɔɔ no yɛ man sɛ nyan no ɔmma office no obi ama, but yɛn kɔ hɔ bio. That's the fact. Right. Na wadaroma, at the time a mokɔɔyɛ a mokaa sɛ ɔnya yɛ adwuma no na ɔmmra office no, ɔbaeɛ anaa wamma? Bɛsi nɛ nka sɛ menka ɔba na nso ɔne ha that time na ɔne takwa nso wɔ kwan tuom nti ɔde ntra ma nipa no hu n'akyi sɛ ɔmmɔden sɛ ɔnto nka mo mmra, but sɛ the report asata nda ɛsɛ meyɛ ne kasa no nipa no ɔmma, but ɛsɛ ɛsi hia no because yɛ mmaa sɛ bɛyɛ sɛ woka na self centered anaasɛ me nkwa me di nti no ɔkɛse nto kuroma nyinaa wɔ so anaasɛ mentumi so. Mewura, anɔpa yi yɛdi nkɔmmɔ yi a, ade baako a yɛpɛ sɛ atiefoɔ pɛ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ wo ɛɛ wo wo wode w'ani to fam na wohwɛ nneɛma a baabi adwuma no ankasa koraa ɛkɔ soɔ no, nkrataa ne nhyehyɛeɛ mu ɛwɔ sɛ nka hɔ na ɛkɔ soɔ. Daabi, ɛne ntɛ meka sɛ sisi a yɛwiase na yɛwɔ sisi a na ahu anke sɛ yɛwia aban deɛ deɛ a ɔnyɛ yɛ ya sɛ yɛwia aban no deɛ deɛ ɔnyɛ yɛ ya, but sɛ obi wia yɛ deɛ deɛ ɔyɛ ya ɔno ɔyi aban land no anaasɛ bafa no ɔno deɛ ɔfi sɛ ɔyɛ aban deɛ ɔnfɔ obi aho anaa ɔnyɛ ne ya, but ɔno nso deɛ kɔma nkɛse no ntaa bebree, but ɔnyɛ ne kwan so. Ɛnyɛ mmaa sɛ Ghana fo nyɛ ta sɛ sɛ ana mo bɛyɛ tu a ɔfɔ development no ɔsɛ de permit no ɛkɔ di municipal assembly hɔ a sɛbi all the heads of department wɔ form that committee no ɔsɛ bɛhwɛ sɛ ade na yɛ no ɔyɛ ne kwan so, ɔyɛ ne kwan so, even ɔyɛ ne kwan so po a ɛsɛ yɛ ne sɛn ɔsɛ wɔn nfa mu obi ɔne nti ɛna sɛbi wɔkɔ technical committee wɔ hɔ a wɔn nso kɔ wɔn wɔhwɛ wɔn nyinaa. Nti bɛyɛ ade na ɛwɔ sɛ ɔmu yɛ mi de no na yɛ mi sika nti matuma asase na yɛ de mi pa mmara ne tia ɛbi kɔ mu sɛ papa yɛn nkyɛn yɛn yɛ food and demolition ɔnyɛ ɔnyɛ wɔ yɛ a sɛ etu yɛ start no tom sɛ etu yɛ start dam ɛdi demolition ɛna food and a ɔyɛ serious ɛbi sɛ ɛbi bɛ su wɔn nipa ɛkɔ kyɛw nkwa ɔwɔ wɔn a wɔn nta wɔn asi awie nti wɔn wɔayɛ wɔn dɔm ati yɛ start yɛn fɔ that law no wɔ ha sɛ obi asi dan abɔsɛn yɛ aka gu fam obi ayɛ yɛ aka gu fam wɔn sɛ esu bɛba because permit a ɔnam so de dan no ɛde aba ɛbɛ na abɛtɛ abɛtɛ fae ɛwɔ kɔ, but yɛn wayɛ wɔn dɛsɛ bi asɛ no deɛ ɛde esi bi nsuo asɔmpo ɛde esi nti sɛbi akra ɛnda wo yɛ sɛ news biara no nyame adum obi ɛkɔtoto yɛn ma baba nka sɛ mebɔ mpa sɛ nka yɛn baabi na befo no na mo tumi bɛn direct ɛwɔ sɛ mo sɛ yɛbɔ mpa sɛ nka mo tumi bɛn direct nkɔyɛ ɔbɛn mo tumi yɛn direct ɛna sɛ mo mo ntumi yɛ, but yɛn direct a sɛ my brother, you will see us on the field. Okay, ɔpani yɛnya wo deɛ for purposes of education, boa yɛn asɛm yi mu nkyerɛkyerɛ mu kakra na yɛnhwɛ baabi a nipa no ɛyɛ adwuma no. Wadi kan di ho adanseɛ sɛ nka adwuma bi a ɛte saa no nyɛ hɔ ɛna nka ɛyɛ sɛ ɛkɔ soɔ. Ɛdeɛ na bɛtumi asie possibly ama nipa no watumi asi saa dan no anaa project no wɔ hɔ? Is it akokoduro na ɔwɔ sika na wɔwɔ anaa assembly no na anyɛ n'adwuma yie ama ɛno nti wanya kwan yɛ saa adeɛ no wɔ hɔ? Me nua, me menka dɛ assembly anyɛ n'adwuma yie. Obi a ɔbɛkɔ no biara no, Bible sɛ ɔnda. Bible sɛ obi a ɔbɛkɔ no biara ɔnda. Na anadwo na de yɛ awia. Nti me nkasa assembly ɛno adwuma yi. Na baabi adwuma no sɛ no, sɛbisɛbi ɔnyɛ ɛkura sɛbisɛbi ɛkuro no mfimfini sɛ ɛkɔsɛ yɛ ndɛm no twa. Ansɛ sometimes sɛkɔ ha mpɛn bɛ adwuma yɛ biara no bo sɛ midnight and the whole whole days and even the vacations. Nti sɛ ɛmu obi a ta bi yɛ akyikyɛ bɛkɔ ntɛm a wɔn bɛte no fan sɛ yɛ yɛ kɔ weekend. My brother, weekend yɛ yɛ adwuma. Yɛ kɔ Friday nti sɛ yɛ kɔ Monday bɛ adwuma. Nti Monday no yɛ baa no ebi a last week no ebi a yɛ ɛsɛ abɔbɔ mu. Ebi nso ebi a yɛ mfa bɔbɔ mu. Yɛn mfa sɛ bɛkɔ a yɛbɛgu sɛ yɛbɛgu bɔbɔ mu ebi bɛyɛ one month ana bɛyɛ 3 weeks. Nipa ɔto wɔ la ansa sɛ yɛn mɛn ado na ebi wɔ hɔ na wɔn nyɛ sɛ bɛhu sɛ sɛ ɛdwuma ɔyɛ hɔ. Nti yɛn nyɛ no ɔmo baako foɔ. Nti one ɔyɛ kɔnibɔ na yɛbɔ. Nipa bi yɛ adwuma bi a sɛ bi amfa ne ma kwan so anyɛ no first ɛyɛ kɔ no illegal ɛyɛ kɔ no. Okay. Nti kɔ no so nkyɛn sɛ obi anyɛ adwuma yi ɔyɛ kɔ no na abɔ. Nti saa nipa yɛ kye wɔ sɛ ade ɔn ɛdɛ ɔno bi. Yo. Ɔbani ebio wohwɛ ɛyɛ the Local Government Act na yɛde yɛ adwuma, Act 936 na Act no ka sɛ development bi a ɛbɛkɔ so wɔ assembly biara asase so no, ɛyɛ assembly no na ɛwɔ sɛ wɔhwɛ. Wɔn na wɔhwɛ planning, wɔhwɛ biribiara wɔ hɔnom. Mo ara nso mo san wɔ tumi sɛ sɛ biribi rekɔ na ɛnkɔ yie a, mobɛ stop ne nea ɛkeka ho. Ɛduru baabi koraa a, yɛtumi yɛ demolition ne nea ɛkeka ho. Enti sɛ yɛhunu structure bi sei, yɛhunu project bi sei, na sɛ nyɛ yɛn na yɛapene soɔ, yɛama ho kwan deɛ a, na yɛ tumi no a yɛwɔ no, ɛdeɛn na ɛyɛ sɛ yɛde yɛ wɔ ho? Meda ase. Nti me nua, sɛ wonam abɔnten so a, ɔnam sɛ ɔyɛ korɔmfo bi anadwo nti, sɛ yɛn nso yɛkɔ yɛn mu no pii anadwo kɔn bibi a, na yɛatwe bi mpa ne dan ho sɛ ɔmbra na fam sɛ bi bɛkɔ ɔba no fam sɛ ɔmpɛ si dan ho ɔbɛkɔ no mpa mɛkyerɛ. Because wo na esi sɛ yɛn yɛn deɛ yɛyɛ adwuma assembly yɛn na ɛsɛ ma fam si dan no, but wɔsɛ nkɔ sɛ ma wo yɛn ma fam si biara nti wo de kan no yɛ abɛkyerɛ esi akoko yɛ deɛ wɔn si akoko but sɛ mɛtɛ mu kakɔ de mo sɛ fa sɛ fa adwuma no wo de fa bɛhyerɛ yɛn sɛ bɛhwɛ na sɛ from the assembly no mo permit na ɛna de ni mpɛ de mo ne hɛ atoa so hɔ. But ɛnyɛ assembly sɛ ɔde permit ma wo a na ɔsɛ atoa so na mmara bi a ɔsɛ ho biara no ɔwɔ ne ɛdi adi. Yɛ obi so hɔ a sɛbi baabi a ɔyɛ no efie no obetumi ayɛ, but nhyehyɛ sɛ ɔfa so wamfa so. Okay. Nti sɛ ɛbɛ written a ewu yɛwɔ stop work police permit. Ɛta ase a yɛwɔ stop work police permit. Adwuma no wamfa no kwan so deɛ nanso obi obi ntumi kwan but mo sɛ ɔde nkatasɛm a ɔkyerɛ sɛ ade yɛ amɛsɛ tim bɛtumi ba a yɛnim sɛ kodwo mmienu ɛsɛ esi mansa na ɔyɛ adwuma wi ne yɛ yɛ nkata asɛm so sɛ obi so ha no obi ɔyɛ ade no ɔde ha bi ba sɛ ɔde ha bi ba deɛ a bɛna sɛ ɛda sɛ mu ntae koraa ɔnso wɔ nti bu sɛ written sɛ nyɛ baako yɛwɔ stop work wɔ hɔ ne yɛwɔ stop work police permit ne obi so ɔsɛ ɛda pull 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 down anaasɛ remove ɛwɔ ɛda remove remove sɛ bɛyɛ containers obi na ekodo bi wato remove ɛwɔ nti o wo sɛ wɔtwerɛ nsuo bi ɛwɔ ade na n'asekyerɛ nti nse kejì bi ma sɛ nsɛm nti bi bi ɛkò bi mu nti nkohu nti nkohu sɛ ade osi wamfa permit ana wamfa kwan so anyɛ permit nti akɔkyerɛ sɛ police permit na nkɔde ba yi bɛrɛ sɛ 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 ɔgo back to yɛkɔkyerɛ ho bio ɛde aba ana you can do ana aboa kata ɛne yɛasɛm no nti obi a yɛkɛ sɛ ɔmpɛ permit na ɔde aba no ɛna nti yɛnkɔ yɛnkɔ baa no yɛka sɛ hu sɛ ɔna ɔde. Yo nti yɛwura mu a ɛɛ ɛɛ sɛdeɛ wokan stop work, produce permit, remove ne adeade a yɛ a motwerɛtwerɛ yi, amanfoɔ bebree sɛ ɛdan koraa a yɛtwerɛ ho stop work, produce permit no, ɛno koraa na yɛsi ne ntɛm. Ɛɛ wadaroma sɛ yɛtwerɛ saa ntwerɛ no wie a, yɛatwerɛ awie no, ɛdeɛ na ɛdi akyire? Action bɛn na ɛdi ntwerɛ no akyi ɛba? Meda ase. Aha, nti made ka akyerɛ mu sɛ bi ase meda so nsi so bio sɛ yɛbɛkyerɛ wo dan ho sɛ stop work police permit a yɛabɛto sɛ woyɛ adwuma ho na yɛsɛ yɛ nkata sɛ mu a wone ka kyerɛ sɛ sɛ yɛsɛ mu asɛm de sɛ yɛma wotumi sɛ ɛno wobɛtumi ayɛ. Nti sɛ wode woba wode nkatasɛm no ba sɛ yɛhwɛ mu sɛ nkatasɛm no sɛbi wɔn sɛ wanhyɛ aseɛ de wamfa no mpapa so wode yɛ de ba wahyɛ aseɛ yɛhwɛ nkatasɛm no sɛ wode ba deɛ no sɛ ebi nkatasɛm no wobɛgyina ha anaa wamɛgyina ha ne yɛahwɛ. The moment a yɛbɛtwerɛ police permit na sɛ yɛhu sɛ adwuma no a woyɛ no kasa bi mfiri hɔ na ɛbaeɛ anaa obi a wokɔgye no sɛ wokɔgye si different case day no wode ba ne yɛahwɛ mu wohu sɛ adeɛ a wode woyɛ yi ɛfia de ɛfia nti yɛbɛhwɛ no sɛ biribi asa ne hɔ deɛ a yɛwɔ mmara ɛwɔ hɔ. First of all, what penalty? Ade no wobɛtumi ayɛ deɛ, nanso kwan fa so wɔmfa ahyɛ ase to kwan papa so, nti wɔato mmara ɛyɛ penalty. Nti ɔno woba sɛm deɛ ne mmara ɛwɔ ho. Nti yɛde wosɔ mu a ne yɛama woatoa so. Ɛna mɛka sɛ na nka ɛba no saa no, nka yɛm so yɛwie na wɔde nkatasɛm bae na ano yɛfa serious no yie no, yɛsɛ sɛ yɛsa so ɛkɔkyerɛ ho sɛ ɛma continue. Bɛtɛ ha woatena ase a. Aane. Yɛakɔkyerɛ ma nipa sɛ ɔmproduce permit, ebi a ɔde aba anaa waba bɛyɛ sɛ yɛhia ɔde abrɛ yɛ anaasɛ ɔne abɛka awie. Nti sɛ nka sɛ yɛkɔkyerɛ ho sɛ wobɛtumi ayɛ. But ha no ɔna mayɛ ade wakɔ sɛ yɛ kɔm de na ɛyi ɛdɛn so wɔdi wie a daa no ɛsɛ nso yɛ dɛ. Nti hɔ no ɔne yɛ nyɛ. But nyimpa a sɛbi obi a yɛbɛka sɛ ɔmpull down anaa ɔmmu yɛmfa temporary structures, containers ana kyerɛ sɛ ebi osi baabi, ebi ɛbɛko obi kɔsi hɔ no wanyɛ biribiara, anaasɛ billboard anaa signboard obi kɔsi wanyɛ biribiara obi kɔsi hɔ na apɛrɛ mu no ti yɛkɔ sɛ ade bi esi hɔ ne yɛ akɔto yɛayɛ ebi pɛ sɛ nka na ɔkɔ na akɔntɛsi nipa no. Nti yɛakɔkyerɛ wo sɛ ebi a remove ana pull down ne yɛakɔkyerɛ ho. Nti yɛakyerɛ no yɛpɛ sɛ ɛbɛ respond, nti nipa no bam sɛ bɛ respond ano bɛyi so ɔnyi bi a yɛwɔ number of days, 21 days, three, after 3 weeks na yɛn nkɛse ɛyi ade na mmara sɛ ebɛtumi kɔ yɛ no kɔ sɛ antoma nipa nkɔ nyɛ sɛ the first a mbɛ mu ebi ne yɛ wɔ ade bi so a ɛhɔ ebi ti dɛ yɛ yie fi hɔ ɔbɛ baabi a dɛdɛ ne si na obɛtumi akɔ ɛm ɔda ɛɛ hɔn la ɔsɛ take action hɔ yɛ fi hɔ ne yɛ wɔ ade bi so ɛsɛ ɛtwam wɔn sɛ ɛdɛ ɛyi fi hɔ. Nti ɛyɛ no fi bi sa na anasɛ sɛ yɛ a mmara sɛ yɛ bi yi fɛn fi hɔ na even ehu ɛsɛ kyerɛ mu baako no na mmara mu yɛ de so nso fa yɛ bi akɛkɛ. Takwa na brother takwa yafa de bi asɛ ɛnyɛ hwee hwee bi asɔn de ade kutu bi kɛkɛ ɛnta kɔka pɛ ibu deɛ ɔbɔ deɛ ɔbɔ dua bɔ dua deɛ ɔbɔ bɔ ko na sɛ koko nipa de nkɛnkɛn ne yɛ awu. Nti nipa na wansɛ ɛyɛ ade sɛ adeɛ no ɔnyɛ yɛ kɔn bɛ mi nfa so sɛ bisɛ basa so da hɔ no ɔmo sɛ ɛyɛ de ɛyɛ sɛ ɛyɛ de ɛna sɛ ɛte ase. Okay. Right. Ɔpani, sɛdeɛ yɛdi nkɔmmɔ yi, ne yiyeyɛ mu a, nyɛ sɛ bi obi tan obi. Nea yɛrekasa yɛreka nyinaa no, yɛrekasa sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ yɛ nneɛma ne kwan mu ne kwan ne ne kwan so. Nansan a wobaa studio ha na yɛredi nkɔmmɔ, obi frɛ yɛ, ɔka similar thing sɛ obi ayɛ biribi saa a nsuo tɔ a na ɛba ne fie ha no. Yɛn nso yɛatete bebree wɔ kurom. Obi tumi ka ntamu yɛyɛ sei yɛyɛ sei. Ɛyɛ akame ayɛ sɛ saa adeɛ no wɔ Takwa hanom bebree ɛne nea ɛkeka ho. Wada Roma, sɛ yɛkasa yɛ recommendation ɛwɔ asɛm wei ho fama assembly no, from the disaster management point of view, yɛ recommendation fama assembly na assembly ntu anammɔn ɛma yɛnya solution ɛmfama saa asɛm wei a, o recommendation bɛyɛ dɛn? Yo, me nya ɔwɔ ahene mi da ase. Ɛ ɔwɔ ahene. Yes, ɛne sir. Sɛ adwuma yɛ no sɛ woyi ɛyi ɛ crop management a, yɛwɔ heads of department, yɛwɔ sub committees a yɛn nyinaa yɛhyia sometimes every month de bi adi report sɛ ɔkɔ yɛ report yɛde ma municipal assembly as a head. Nti all the department yi sɛ bia no obi ahyia a obi a wɔ ne phone report a ɔde ba ɔne yɛ gyina so sɛ yɛde yɛ dɛ action plan for the year. Nti me a meka sɛ me mewɔ my recommendations wɔ hɔ, all heads of department and agencies wɔ ne recommendations wɔ hɔ sɛ bi afei mɛgyina meyɛ na amɛkɔ fɛn deɛ no case no ɔkɔ so a yɛtumi yɛ nti ɔbɛboa ɔne wɔfa so ma so yɛ deɛ ɛdwuma yɛyɛ no. Nti ɛyɛ de activity sisi a meka meka sɛ yɛ asɛ deɛ na ɛna na transfer sɛ yɛ out deɛ ɛbɛhu bi a on your report no ɛbɛyɛ take on report no. Nti ɔno na yɛnya no yɛfa even the minister, the even the region and the national yɛde yɛ ɔno no nso gyama wo nyima nyima kɔ so nti bohu sɛ national wɔka asɛm a obi nso bi na aka sɛ listen, moment a national yɛka yɛsɛ ade next nationwide ɛne sɛ sɛ ade no kɔ so kakra no ebi nso kɔ so bibi yɛde yɛde abɛyɛ one plan ne yɛ ayɛ. Nti recommendation yɛ the main assembly planning unit no because wɔn no every month biara no sɛ wɔde report wɔkeka bom ne wuru biara biara no department biara no ne challenges anaasɛ deɛ ɔsɛ de ne ne yɛ yɛ wɔ as minister no. Nti recommendation every month biara no department biara yɛ recommendation to the minister assembly and the government. Right. Okay. Ɔpani, ansa na yɛne wo bɛwie no, yɛnim sɛ nsuo no sɛ n'ani aba fam efi nnɛ ekɔ biara nsuo bɛtumi atɔ ɛne nea ɛkeka ho. Nnipa a ɛte ntam hɔ yɛ worried. Wɔn ɛyam hyehyeɛ nyinaa ne sɛ nsuo tɔ sɛ si a ɛbɛfa wɔn ebi a wɔn adwumayɛ koraa bɛda asaneɛ mu ɛne nea ɛkeka ho. Gyaso gyaso yaa deɛ na yɛnyɛ ɛwɔ saa nkɔmɔ a yɛdie yi mu. Yo, me nua, last time a maso ba wɔ office wɔn mo 2 weeks ne nua ni sɛ yɛ kan ya na meka asɛm bi sɛ ɛbɛtena hɔ na ka sɛ ɔmfa wo, bɛfa wo ho. Sɛ ɛbɛtena hɔ na ka dɛ ɔmfa wo, bɛfa wo ho. Eyi sɛ nipa no start sɛ wote na mɔ baako mu no, wɔn tua paa, but wadwen sɛ menkɔka ne aka sɛ yɛ nipa bɔne, menkɔka ne akɔkɔ ho tan, nti ɛbɛyɛ gyi ɛbɛhwɛ han ne mɛko ɔyɛ wie a, nti ɔyɛ nyina insurance ho ɔbɛka wo, ɛbɛfɛ sɛde magma no ɛbɛfɛ agency bi hwɛ sɛ hwɛ obi a yɛnam o na wo ɛte hɔ pɛɛ no, wohu adekɔ no anka ho hwee, but wakɔgye mpɛmpɛnso bi a wode sɛ sɛ ɛdan a to the window level or frame ɛte sɛ bɛkɛtɛ magma foɔ a ɛkɔtɔ bi one time no aha no ɛda atom awie. Nti sɛ yɛfrɛ sɛ adwuma no a yɛyɛ no, ɔyɛ nyinaa yɛ asɛde. Adwuma no a yɛyɛ no, ɔyɛ nyinaa sɛ Ghana bɛtumi no sɛ pɛkɔ bɛkɔ n'anim sɛ bi nso yi ade ɛha bɛfiri bɛfiri deɛ a ɔyɛ me na woyɛ asɛde a yɛ collaborate sɛ ɛhu ade bi a wɔfofo nfa fɛ wode sɛ media station no wɔbɛfrɛ yɛ, wɔfrɛ yɛ, yɛbɛkɔ hɔ na de mo nso siesie ntɛm, but mama yɛhwɛ han na yɛ bi ɔnkɔ so ɔnsɛ wie anaasɛ obi bɛ ɛho nti ɔnyɛ wie bio. Ɛyɛ sɛ de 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 kan so bɛtumi yɛ ma tɛpa afantampe fira sɛ nsu yi ni gase sɛ no gase sɛ ɔnkɔ so deɛ a na waka wabɛyɛ me ne woyɛ asɛde sɛ ebi kyɛ na mo bi no ɔnyɛ a wode ɛbɛn a yɛn ti bi obi di watɛm ɛbɛsɛ sɛ yɛ ahoɔyɛ a ɛbɛsɛ sɛ nka na sɛbi sɛbi ɛbɛka ne bidafoɔ ho ɛbɛyifoɔ wodeɛ na nkɔka nkyɛn no bɔmmɔden na pere radio station bi fa wodeɛ kɔka, wɔbɛfrɛ yɛ, wɔfrɛ yɛ bi a ne nyɛ bɛkɔ baabi a asɛm no si no na ne mo de sɛ etu watu ebi a nyimpa adeɛ nyimpa bɛtumi ayɛ o, but nsɛe bɛn na nkɔ sɛ ɔde ko ansa wɔtumi ayɛ no ɛne, but atumi sɛ kɔ ne de nsɛm asɛ ebi a adeɛ yɛbɛtumi ayɛ, but ɛyɛ ne sɛ nsɛ nsɛ yɛ asomdwe ba ɛyɛ bi ne yɛ asom adwene. Nti me nua, ɔyɛ nyɛ yɛ asɛde, nti ade meka no sɛ sisi yɛ nsuo ɔretɔ yi, obiara a sɛbi baabi a ɛte ana baabi a ɛwɔ a ɛnim sɛ nsuo ha wadwene no ma nkyɛn ma nkyɛn ne nsuo no tɔ ne ɔpɛgyina mi sɛ meyi gata mu anaasɛ boɔ bi hɔ metu ɛbɔn atom yɛma yɛn bi ɔsɛ yɛ no yɛntoto yɛn bi prɛko amasa no pɛ wie o sɛbi sɛ wanka yɛn ɛkɔ Bible sɛ ɔbayansafo no ɛsi dan wɔ botan no so, awia bɛ mframa tu hwɛ anka no ba sɛbi ɔbɛkasa no kɔsi dan wɔ sɛbi sɛbi ɛyɛ anwea mu no nsuo sɛ mframa fɛ na ɛde ɛgu gu. Nti mɛsrɛ wɔn yɛ anyansafoɔ, wɔn yɛ anyansafoɔ ne yɛn nsie dan ɛwɔ botan no so nsuo na mframa bu ayɛ ɔnka yɛn because ɔyɛ yaw, ɛyɛ kabɔ sɛ yɛ abrɛ paa ne yɛ si dan na nsuo anaa egya anaa atoyɛnkyɛn bi ne dɛ na baako pɛ ɔbɛka gu ɔbɛyɛ nyinaa ya. Nti ɛma ne sɛre a ne sɛre sɛ wɔn nyinaa yɛn hwɛ ho yie na sɛbi nsɛm bi si a wɔyɛ ante si sante se sante wodeɛ wanka ne yɛn kɔ ne nyinaa yɛn ntumi yɛn fi wɔsi yɛn ntɛm ntɛm kɔkɔ ɔsi ntɛm wie a ɛyɛ nti ɔwɔ ahene anapɛ bi sɛ nea wei mu atutu na mede ma takwama nyinaa ne baabi a bi egu biara. Okay, nti ɔpani wei deɛ kafra na nka yɛ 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 no wie ba yɛnhwɛ sɛ yɛ yɛnsoma akwadaa wɔ bɔɔla so. Yɛka kyerɛ akwadaa sɛ mɛnkɔ bɔɔla so, akwadaa deɛ ɔyɛ akwadaa nti ɔbɛkɔ. Ɔkɔ na sɛ ɔkɔfa asɛm ba a, ɛtwa sɛ yɛhwɛ na yɛsiesie asɛm no yɛde ma akwadaa no. Yɛnyaeɛ anka mmara kwan so no, obi nsi structure bi wɔ baabi a ɛnni kwan. Nnipa no anya asi structure no awie, nsuo so ba abɛtɔ. Nsuo no tɔ a, wɔn a wɔn adwuma bɛn hɔ nyinaa no, nsuo no bɛfa wɔn mo, ɛbɛsɛe wɔn adwuma ne nea ɛkeka ho. Enti ɛnnɛ yi a nsuo yi nya ntɔeɛ yi, deɛ na ɛyɛ sɛ yɛyɛ kɔpem sɛ nsuo no tɔ a ɛnkɔfa ɔhaw biara ma ɛdan no deɛ wɔanya asi awie? Deɛ na ɛyɛ sɛ yɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma nsuo no tɔ ɛbɛtumi akɔ na obi a ɔte hɔ no ne ho bɛhenhan no? So ɔwɔ ayɛ ne meda ase wasɛm bisa wo ɛm sɛ last bisa yi ano nokɔ mi sɛ akwadaa biara a ɔwɔ bi a sɛbisɛbi ɔnyɛ pepa ne tumi de bɛyɛ asoɔden, but ɔne bi a etwa nso da akwadaa kɔ nyɛ bio ɛma ne nko wakɔ wakɔpira ɛnokorɛ, but nokɔ mi sɛ epira wie a maame bɛ mia, papa bɛ mia, but ɛyɛ a ɔno na ɛte mama nkɔ wakɔ. But then meka sɛ ɛba in office as madman, leave items yɛ very limited, osa ebi ni hɔ. Nti deɛ yɛka ne sɛ ade bɛ yɛ yɛ a ɔbɛma yɛmfa hɔ bi nnu ɛsɛ yɛ gya yɛ because hwɛ mmerɛ dodoɔ a apere na nya gyapadeɛ ahodeɛ na ɛba ade kiti bi a nkɔ sɛ anyɛ nti ne nyinaa bɛsɛ wɔde firi wo nsa na firi bɛhyɛ aseɛ bi mu ɔyɛ yɛ apaa. Nti ɔwɔ mi sɛ nyimpa no yɛka ka wɔnya akɔfa aba, wɔnya akɔfa ba bi a mmerɛ no sɛ yɛmɛyɛ assessment. But mokɔ na maba ɔne asɛm no. Okay. Wɔn sɛ yɛn yɛ kɔ ase. Na even yɛ kɔ yɛ bɛ po a nea wo ɛhwɛ nya no wo na ebenya. Because ebi a mmereba no mede mattress mmereba no ebi a mede rubber bucket mmereba no sɛbi sɛbi ɛyi ɛyi rubber bowl na mede borɔ. But compared to rubber bowl ne bucket wɔn ɛde pɛm na ɛwɔ na anka dɛ na ɔsɛ yɛ. Nti deɛ ɛwɔ no yɛ mɔ ho ban na yɛn yɛ so tie na deɛ yɛ kan kan yɛn tie na nfa yɛ adwuma. Because mi kɛse yɛ mɛ kɛse yɛ sisi obi kɔ nyina fi yɛ fi o. Etuatua n'aso yɛ dede. But otie bi so a nkɔbɛ boa no na wagyae. Nti deɛ yɛka no sɛ mankɔ o na atie bi, manyɛ o na atie bi. Mmoa so adeɛ wɔ no ɛtumi abɔ ho ban. But yɛnyɛ no saa na baabi a yɛbɛyɛ yɛbɛka o o masa yɛse yɛakyɛ. Me meka mesi me office no, NADMO office no yɛba the word is relieve items. Relieve items. Abi kyerɛ so a. Ah, relieve items. Which means ade na ofiri nsa yɛn ntumi nyinaa mo. Ade na ofiri nsa ntumi nyinaa mo. But deɛ yɛbɛtumi nso yɛbɛsɔ wo nsia na yɛbɛsɔ wase. Nti deɛ yɛka ne sɛ momma yɛn nina hɔ. Na deɛ ɔsɛ sɛ yɛyɛ no yɛnyɛ. Na ama yɛankɔ nsɔhwɛ mu. Na na mahabolo ka ho. Momma yɛn nina hɔ. Na deɛ ɔsɛ sɛ yɛyɛ yɛnyɛ. Ama yɛankɔ nsɔhwɛ mu. Na sɛbi ɛnso Yesu wɔde ɔbaa no bɛn ne ne mu. Ɔka nyinaa wie na ɔsɛ kɔ ne nkɔyɛ biem. Nti deɛ ɛka nyinaa deɛ ɛka ne sɛ sɛbi deɛ wasi wasi atwam. Nti deɛ waka deɛ ɔmo yɛn ho ba mama yɛn nkɔyɛ saa bi na ebi ɛhaw mma yɛ so. Wo deɛ sɛ every year biara no sɛbi sɛbi ɛyi ka nsuo fa wa anaa? Ɛpɛ sɛ every year biara no egya so nneɛma anaa? Ɛpɛ sɛ every year biara kɔ police station anaa? Ɛpɛ sɛ every year biara sɛbi sɛbi ɛkɔ tua kaa anaa? No. Okay. Ɔna ɔpɛ ne saa. Nti yɛn pɛ ne saa deɛ na ɔsɛ yɛ sesa suban no. Na last meka bibi sɛ Ghana takwa ɔnte sɛ yɛbɛkyɛ gyina mindset no ebi yɛ ha wei. Because ebi anadwo sɛ ɔntie obiara. Yɛnkasa obiara ho. Okay. Nti eh, yɛwura mu a sesei eh, saa ɔpanin anaa nipa a ɔyɛ saa structure no eh, dabɛn na mohwɛ anim sɛ mobɛtumi ne no ahyia? Nti yɛbɛka so afrɛ sɛ ne nan yɛfrɛ yɛafrɛ sɛ nti ɔmma n sɛ ɔyɛ office adwuma ne yɛyɛ nti yɛn invite na bɛyɛ obi ɔsɛ ɔba sɛ ɔyɛ saa deɛ na ɔsɛ bi notice sɛ mmara mu yɛde mmara no kɔma no sɛ ɔnam de sɛ sɛ adwuma sɛ ɔyɛ kɔta so no ɔde tua kɔ ɔsɛ ɔsɛ saa na mmara no sɛ ɛkɔ bi nsɛn a ɔsɛ na respect invite no na ɔba nti ti dɛ invitation no na ɔyɛ dwɔdwɔ ti ehu adeɛ sɛ ɔyɛ adeɛ sɛ nan a bɔkɔ but yɛ kɔn amena sɛ ɛnu yɛ sɛ ɛyɛ apply laws no. Very well. Ɔpɛni yɛda ase bebree ne nkɔmɔ a wo ne yɛ di anɔpa yi. Nanso mɛda wase na makyia atiefo nyinaa ante wonya aso de ma Sompa FM Tarkwa na me nkwa adwene ara. Yɛda ase. Abusuafoɔ, ɛnne a wote yei yɛ Yɛwura Francis Amoah, woba Tarkwa Nsuaeɛ mu ha a, ɔne ɔpanin a ɔhwɛ ɛyɛ NADMO dwumadie so. Waka, ɔsɛ wɔn ahu, ɛɛ, wɔn a invite nipa no nti yɛhwɛ anim sɛ nipa no bɛba na wɔn ne no bɛdi nkitaho. Ɛna wɔn a yɛ public education nso ɛka ho, kwan a yɛbɛfa so a nsuo ɛbɛtɔ yi, Nneɛma binom a yɛyɛ a ɛbɛma nsuo ayiri afa yɛn no, yɛbɛtumi asi ano. Honourable, woatie no nti quick one, ma mentie deɛ a Wobɛka afa ho. wobɛka afa ho tiawa ansa na yɛakɔ ahoma no so. Ahoma no so. Yoo, ɛɛ, ɛm sɛ ɛdi nka mɛda Mister Amoah ase. Right. Ɛɛ, ɛwɔ ne nsɛm a waka. Sɛbi aha yi te sɛ deɛ moka no nokwaredie na mode yɛ adwuma. Asɛm a waka nso yɛ nokorɛ sɛ ampa yɛtu ho anamɔn ampa. Asɛm bi wɔ no ebi a wote baabi na woka obi bɛka sɛ ebi a asɛm bi rema no wonyɛ ho hwee. But wotu anamɔn akɔ baabi a ɛnyɛ nnipa nyinaa ani na ɛbɛhu sɛ ha waba ha anaa ɔmmae. But ɛyɛ me dɛ sɛ wasi so sɛ waba hɔ na adeɛ nyinaa na yɛabɔ anamɔn yɛahwɛ saa nneɛma no nyinaa. Na ade baako a metɛn bi a meka ne sɛ ɛɛ ɛɛ stop work. Ɛna pull down saa nneɛma tu. Stop work, produce permit, yes. Pull down, remove. Ɛsɛ yɛ adwuma. Okay. Ɛsɛ sɛ yɛ adwuma. Mímu mu afa mu deɛ ɛsɛ sɛ yɛ adwuma. Te sɛ deɛ na wobi sɛ n'asɛm yi. Yɛbɛtwerɛ ɔdan bi ho stop work afei koraa na no wɔsi ne oh, kɛse. Yes, dan saa dan no koraa na yɛsi ne ntɛm. Yes. Nti hmm. saa stop work no ɛde etumi na ɛdi akyire. Ɛdi akyire. Tumi bɛn na ɛdi akyire? Hwɛ, wokɔ baabi a, yɛmfa nneɛma bi nsɛte example. Anyɛ saa tɛm yɛmfiri baabi a, yɛnkɔ baabi o. Na saa berɛ biara no yɛbɛhwɛ, oh ho, oh wasi awie nya no, wasi awie nya no, na ɛkɔfa nsunsuanso bebree. Nti me deɛ me mɛka kyerɛ Mister Amoah sɛ, so wɔbɛhyɛ mu ka na wɔnhyɛ mu ka na. Ɛna me nso no mahu sɛ seesei no, eh, Honourable MC a waba yi, ɔmfa ne nneɛma ndi agorɔ. Ne first speech a ɔmae wɔ assembly kyerɛ sɛ, ɔsɛ yɛn assembly members nyinaa yɛtaa n'akyi. Na nneɛma pa bi a ɛwɔ sɛbi chief mu a ɔde brɛ takwa nsɔyam no ɛtim sɛ ɛda adi because ne nneɛma a ɔde gu akwan fa saa nneɛma wei nyinaa ka ho ɔmmɛhwɛ ma takwa nsɔyam ɛnsɛe mm. Hwɛ ne nsuo yɛ ɛba abɛtɔ yi te sɛ deɛ ɔka yɛn nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛtu yɛn ho fo. Because wo gutter bi da hɔ, wei da hɔ, mɛntwɛn sɛ communal labour bi ansa na obi aba abɛyɛ ama wo. Hu sɛ nsuo atɔ afa ɔbaako, nsuo atɔ afa mmienu, mɛma no ntoa so mprɛnsa. W'ankasa hu kwan a bɛfa so a wobɛyɛ mu adwuma a ɛbɛma nsuo no ano koraa bɛbrɛ ase de ama wo. Enti mfa no sɛ deɛ waka no de, m'ani agye paa. Meda But ase. yɛbɛtu ho anammɔn nso na yɛasan invite no bio Yo. na yɛahu kwan a yɛbɛfa so a saa adwuma no a ɛyɛ no hɔ no Ebe ɛbɛkɔ fam. ebetumi ayɛ. Meda Yeah. ase bebree. Yeah. Honourable, eh, wobɛgye w'ahome na yɛakɔ ɛyɛ ahoma no so. Yɛbɛma afrɛfoɔ nso aba mu kakra na wɔaba abɛkyerɛ wɔn nso adwen. Saa haw yi, ɛnyɛ wɔ electoral area nko ara na ebi wɔ. Dabi, Ɛwɔ dabi, mmeammea dabi. bebree, electoral areas no. Obi wɔ hɔ koraa a, ne deɛ no, ɛnyɛ dan na wasi. Baabi wɔ hɔ koraa a, container bi a ɔde asi baabi. Ebi wɔ hɔ a, ad, ɛyɛ project anaa biribi a ɔreyɛ wɔ baabi no, ɛɛ, ɛde haw rebrɛ nnipa a ɛwɔ ntamu hɔ. Ɛreyɛ akame ayɛ sɛ ɛyɛ issue bi a ɛwɔ Tarkwa ne ne ntamu ha paa. Na nnɛ, Yɛde wo electoral area na ato hɔ a yɛde reyɛ example adi nkɔmmɔ. Baabi a yɛaduru yi, yɛrebue ahoma no, 0260 19 60 62, 0260 19 60 63, 0260 19 60 62, 0260 19 60 63. Nkɔmmɔ a yɛadi no anɔpa yi, Sɛ wowɔ bi ka, wo ntam a wote, electoral area a wote, biribi saa wɔ hɔ, wobɛtumi afrɛ na woakyerɛ w'adwen. Ɛɛ assembly, mpanimfoɔ a wɔma permit, yɛma permit no akyi a, anammɔn a ɛsɛ sɛ yɛtu di akyire kɔhwɛ sɛ permit no a yɛde maeɛ no, saa na ɛkɔ pɛpɛɛpɛ. Structures a nkurɔfoɔ asi a ɛnyɛ mmara kwan so, Obi koraa yɛ ne ne structure no yɛama no ɛdan no kama, wasi dan no kama na wayɛ extension bi abata ho, ne nyinaa no mmara no mma ho kwan. Saa nneɛma wei nyinaa ɛha nnipa. Yɛanhwɛ anka ho asɛm a, da koro yɛte ha na nsuo no ayiri afa nnipa ne wɔn agyapadeɛ bebree. Yɛretwɛn w'adwenkyerɛ sɛ wode bɛba abɛka ho. 0260 19 60 62 0260 19 60 63 Mesaa mo a sɛ nea yɛyɛ no sɛ yɛtwerɛ dan no ho stop work. Hmm, assemblyman sɛ stop work no ɛsɛ yɛde tumi di akyire ɛfiri sɛ deɛ yɛahunu koraa no sɛ ɛdan a yɛatwerɛ ho stop work no koraa no saa dan no koraa na yɛsi no ntɛntɛm paa na ma mentu mmirika na menhwɛ berɛ a yɛtwɛn sɛ wode w'adwenkyerɛ ɛbɛba yi ɛwɔ ha yi. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Kwaku nie, mekasa fi Tarkwa. Meda ɔbɛne ma yɛntie wɔ anɔpa yi ɛne wo nso w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ a yɛdie yi ho. Tarkwa Sunlight. Yɛda yɛda mo ase papaapa. Deɛ ɛte ne sɛ Ghana no sɛ ba a, deɛ mahu ne sɛ mpaninfoɔ no yɛde position ma wɔn a, te sɛ deɛ papa yi abɛgyina hɔ a wakeke yi, waka o, wabisa no, wakyerɛ n'adwene. But adwuma bi wɔ hɔ a, papa no wabɛto sɛ wɔ hɔ a ɛsɛ ɔtumi gyina na national cake no a yɛde ma every district no, wɔde yɛ saa adwuma no solve problems. Yɛasisi adan awie, mete sɛ wobisa no question bi sɛ, Ɛdan no yɛasi awie nti sɛ problem no ba a, kwan bɛn na yɛmfa so a yɛnsɔ no? Ɛsɛ yɛyi gutters. Hwɛ Tarkwa kuro no, ɛda hɔ dadadadada over 200, 100 and something years ago. But gutters a ɛsɛ wɔn twa, every trench a ɛsɛ wɔn twa, ɛsi fam na ɛkɔ ma temamufoɔ ho tɔ wɔn no, papa no antumi anka ho asɛm. Ɛhu, adeɛ no yɛayɛ dada. Nti kwan wɔ hɔ a ɛsɛ yɛfa so sɔlvo. Sɛ concrete wei na ɛsɛ yɛyɛ, gutters na ɛsɛ yɛyɛ no akɛseɛ akɛseɛ ne nsuo no fa mu a, ɛsɛ sɛ motumi yɛ saa adwuma no. Nti deɛ ɔte no deɛ waka ne tirim wawie, nti yɛsrɛ no, asi dan no awie dada, yɛte kuro no mu, nti sɛ sika wɔ hɔ a wɔbɛtumi de ayɛ gutters, drainage, ma nsuo no afa mu akɔ ma temamufoɔ ho atɔ wɔn a, wɔnhwɛ na wɔnyɛ saa adwuma no. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase bebree ne w'adwenkyerɛ 0260 1960 62 0260 1960 63 Good morning. Good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Ah, me din de Jack Taylor mo sɛ bɛka kraba. Meda ase ma yɛntie o. Anapa yi Nyankopɔn nhyira wo paa. Amen. Am sɛ Anapa yi, n'asɛm ma na ɔde ne kasaeɛ no, Anthony. Na wohu sɛ ade kɔ a ne yɛdeɛ ne adi ɔmo yaw ne sɛ sɛ ade no ɔrekɔ do a, FM station adɔɔso ebi ɛbɛfa asɛm naa no. Ebi ɔno na sɛ bi a ɔfrɛ NADMO coordinator. Ɛnti apa mu ɛna nkyɛ bi ɔkɔ. Papa mi na ɔkasa yi. Sɛ Anthony nankasa ɔbɛgye atum a ɛtuma kakraba last 2 years anasɛ last mekɔ yɛ mkɔkyɛ ne nsuo tɔ a ɔmfa yɛn. Ba ɔmo a mɛgye asase wɔ da mo de so mmeefu no ɛkɔ ɛtuma akraba ebi ɔsɔ mmemu wɔ sisi ano. Ɔmo a ɔmo da ada side na afɛri fi wɔ ne nyinaa maame baako bi twa blocks wɔ hɔ. Na blocks no twa ɛna wayɛ gutter ketewa bi. Last year nsuo tɛ nanka maame nankasa hu sɛ ne gutter otwa no nsuo wɔ nkuru ne nyinaa. Ɛma sɛ ohun dɛ bi a gutter ɔyɛ nuisance no ɛda gutter ɔyɛ dɛ obiem. Ɛna ɔne dɛm nkyɛn so yɛ ne ti ɔmo a wɔn akyi ne nyinaa nso fere hɔ. Na sɛ yɛ ma yɛ nhyira ko so obi aba ɔnso bɛ fere lebe opposite hɔ. Ɛna gutter no ɔde sɛ ɔde ne shovel twa gutter no papa. Sɛ nsuo tɔ nnɛ paa last year ebi a yɛn mpa yɛ kɛtɛ nyinaa sɛn na baade sɛ mpo deɛ ɔnyɛ dan nyinaa bɛyɛ o. Ɛwɔ nti nsuo si no a ɔmo takwa deɛ ɛbɛsrɛ mo nipa ne yɛ adeɛ a yɛfrɛ fɛm papa yɛka bikɔ mi ɔha mi a mi frɛ fɛm na mi nka adi ɔha mi bikɔ nsuo tɔ mi ntumi nda mi dɛm abam kɔtɔ na ɔnte dam nti obi ne mi tie kɔ yɛ no ɔmo obi nsuo dɛ ne nneɛma ɛsɛn yɛbɛ ne nkyɛn deɛ yɛ zam na ne wɔ kurom hɔ asɛm a wɔ win committee hɔ yɛbɛ de bio ɛbɛ de bio ah na ɔma nipa si dan na ɛdan wɔ si na ɔntumi nda nsuo tɔ ntumi nda dan nim deɛ ntia nipa no ɔsɛ kɔ no so nsɛm kɔ no so ɛnyɛ nyina kɔ no do dɛm adi wɔn nyɛ ama sikafoɔ mo tɛpɛ nyina obi asɔ deɛ ɔpɛ bia na ɔyɛ obi asɔ deɛ ɔpɛ bia because obi ntumi nka obi asɛm na meyɛ ne nankono wɔ faase na wɔyɛ nankono wɔ wɔ dua na wɔyɛ wɔ asani nti dɛn. Ɛyɛ ɔpɛni yɛnka nya bi yɛnka nya bi. Nyame nhyira wo ɛne wo deɛ a wo nso de bɛyɛ. Good morning, sorry, 0260 196063, 0260 196062, 0260 196063, 020 196062. Wofrɛ na waba so na nso wakyerɛ wadwen ɛwɔ nkɔmmɔ a yɛdie ɛho ne nyinaa no. Ɛyɛ nneɛma a ɛnna yie. Ɔpanin no ka asɛm no ɛyɛ me dɛ pa wɔ se institutions a ɛwɔ ɛyɛ Takwa ha no ayɛ sɛ yɛyɛ nhwɛha wɔ nneɛma bi ho ɛma no ɛkɔ so. Good morning. Good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Papa me abakama fa me kasa fi Abɔso Nhyira kurom. Meda ase ma yɛntie wɔ anɔpɛ yi wo nso wadwenkyerɛ. Mepɔtɔ area council fo no ayɛ a wɔwɔ asase bi a wɔde ma ebinom ana? Area council fo ayɛ dɛn? Wɔwɔ asase ayɛ a wɔrelease ma amanfo ana? Aha, wɔn wɔ asase a wɔn release. Wɔde ma amanfo wɔde si source na ɛyɛ ana? Ah, okay, ɛno assembly area council deɛ menim sɛ wɔn wɔ asase deɛ a we will find out. Ɛdeɛ na wahu. Ebi resi wɔ Abɔso Gyante kurom. Obi a ɔkyekyere kuro no n'asase wɔrelease ama esukuu nnoma dɛ ɔno mpɛsi store no abɛ a ɔnni paper. Wakɔ area council wakaka kyerɛ wɔn dɛ afɛ no ɔnni paper nso still wɔn ma wɔsi nti asɛm a wɔte mpanyinfo no aka ho ma dɛm asɛm si. Ɛyɛ two ɛɛ ɛɛ Abɔso nsuayɛ nkwan no wafil ɛyi bridges bi wɔ hɔ a ayɛ nsu tɔ a ɔba ha wadwen paa ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Anti town Gyantɛ ɔne Abɔso ɔha ɔyɛ babababa nti ɔno nso ayɛ wɔn tu ho anamɔ ama yɛn. Yɛda ase, yɛbɛtu ho anammɔ de ama wo. Wo nso wobɛtumi awura mu yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya baako mmienu bi de aka ho. Yɛbrɛ no mpo aso nti no wowura mu a yɛbɛfa wo deɛ na yɛde aba awie. 0260 196062, 0260 196063 na wabɔ awura mu ama yɛatumi ɛkɔ yɛnim. Wowura mu a yɛbɛfa. Honorable, yɛbɛda wo ase sɛ yɛfrɛ wo a wobaeɛ, but yɛtwɛn sɛ bi a yɛbɛ wrap up no, wasɛm a ɛdi awieɛ koraa a wode ma yɛn na yɛasɔ deɛ. Yo, m'asɛm a ɛdi awieɛ ɛne sɛ nsuo ho asɛm a na ɔsɛ yɛka ho asɛm. Ɛdi kan mɛtu me manfoɔ fo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ nsuo yi a ɛsi fam yi yɛbɛfa yɛbɛfa so a nsuo yi ɛmfa yɛ bebree nti sɛdeɛ na me brɛda no ɛreka no sɛbi sɛbi Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Afoɔ no yɛ ama sɛbi wɔn a wɔnni bie no ayɛ mmɔbɔ. Nokorɛ. Wɔ baabi a no ɔkyerɛ a wɔka asɛm yi ɛyɛ nokorɛ turo do. Yɛtu ho anammɔn a brɛda. akɔ bia, nanso no ɛduru mmerɛ bi a na meka sɛ eh, wɔde asɛm bi hyɛ hɔ na saa asɛm no nyɛ ha ne ɛbɛka. Ɛna me na mewɔ ha, ɛna me na mefiri ha, ɛna me na meyɛ sei, mefiri abusua wei mu. Ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn wɔ Tarkwa ha paa. Ɛno nso na ɛdi yɛn nya wɔ saa nneɛma yi mu. Nti me deɛ me kakra a mɛka ne sɛ mɛsrɛ wɔn yɛn nyinaa yɛnsu yɛnsom ne yɛmmoa. Monsom nso ne nnipa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nsuo bɛsi fam baabi a nsuo bɛsi fam yi, baabi a ɛhɔ yɛ baabi a nsuo fa biara no, yɛn nyinaa bɛhwɛ na yɛde ani akɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a neɛ ɛkɔ so last year ne sɛ mmerɛ bi a bɛtwa mu no, ɛso bɛte de ama yɛn. Gutters nketenkete bi a ɛdeda adi ɛhɔ no, yɛma yɛn nyinaa yɛma yɛn nsa nyɛ dɛn ɛnkɔ ho. Na yɛn nsa kɔ hɔ, yɛn nso no yɛka si pi si ta sɛ yɛbɛdi ho dwuma. Aha, yɛbɛdi ho dwuma paa sɛdeɛ ɛbɛboa ma Yɛn nso yɛ manfo nso asom ayɛ dɛn ato wɔn. Right honourable yɛbɛda ase papaapa sɛ yɛtoo nsa frɛ wo a wogyee yɛ pene w'adwuma yɛ nyinaa mu no wogyee pene sɛ wobɛba Nyame nhyira wo sɛ biribi foforɔ biara san kyere yɛadwen a yɛbɛsan abɔ wo pono mu. Oh me nso mɛgye atom paa because me baa m'ani agye nti me ma me eh, sima pɛpɛ na menkyea eh, mɛkyea agya Katera ɛne Mr. Twereboa ɛna agya Abu. In fact, wɔn yɛ nkurɔfo bi a wɔwɔ sama kakraba a wɔn boa me paa. Me no, me kasa adu otwa sɛ nim sɛ na kyeakyea. Wɔn kyerɛkyerɛ me papaapa. Nyame nhyira wɔn. Na afei makyea me kɔmɛtiifoɔ nyinaa. Yo. Meda mo ase nso. Nyame nhyira wɔn. Ah, Nyame nhyira wo nso. Abusuafoɔ, Honourable Anthony Mensah, eh, wohwɛ, ɔno na ɔyɛ Assembly Member, Green Compound Electoral Area. Na yɛto nsa frɛɛ no, complain a ɛfiri ne, ne electoral area baeɛ no, na yɛfrɛ no, wabɛkyerɛkyerɛ mu deɛ anamo a watu afa ho na deɛ baabi a akɔ akɔduro. Yɛbɛda no ase sɛ ɔbaeɛ. Sei ara na yɛyɛ noɔ, yɛ deɛ yɛn botaeɛ ne sɛ nea ɛnna yie na yɛde to yie, nea obi aka a akyea na yɛtenetene no. Yɛnnyina obiara akyi. Yɛn deɛ ne sɛ nɔkware bɛyɛ adwuma. Yɛn deɛ ne sɛ mpuntuo bɛba. Yɛn deɛ ne sɛ amanfoɔ bɛdi yie. Yɛn deɛ ne sɛ obi repɛ asɛm atie a, ɔbɛtie asɛm a asɛm no bɛma n'abrabɔ akɔ nkan. Yɛn botaeɛ nyinaa ɛno no. Enti anɔpa biara, yɛ afo afidie to Sompa 101.1 FM. Abusuafoɔ, on that note no, Yɛda honourable ase bebree Nyame nhyira wo yoo afei I mepakyɛ yoo Isaac Co Enterprise ɛɛto nsa afrɛ wo sɛ baabi bi a wowɔ biara abusuafoɔ sɛ woayɛ krado car bi a wokuta muɔ wopɛ sɛ wosiesie car no ma no yɛ fɛfɛɛfɛ na car no ho nneɛma bi a ɛbɛma asetena awie pɛyɛ kama deɛ a ɛyɛ Isaac Co Enterprise ɛna ade w'ani ɛɛkyerɛ ɛha deɛ Ɛyɛ car ho nneɛma na yɛtɔn, yɛsiesie car no ma no yɛ kama. Ɛba car speakers no a, yɛwɔ ne nyinaa bi. Boom no, ɛda to a, ɛgye gum kamakama paa. Afei hydraulic jack no, yɛwɔ ne nyinaa bi. Fi five to 50 tons no, ebi wɔ hɔ. Original seat cover wɔ hɔ, car carpet wɔ hɔ, windshield wiper, ɛna afei 9 to 21 plate battery no, yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ nom. Ɛnyɛ ɛno nko, wopɛ sɛ kaa engine no nya ahoɔden da biara na ɛkyɛ de ma wo a, wohia engine oil papa, deɛ aban agye atom, deɛ ɛwɔ dwa so a ɛboa kaa. Mepaakyɛw, yɛwɔ Total, yɛwɔ Shell ɛna yɛwɔ Seahorse. Kaa ho biribiara a wopɛ deɛ, wokɔ ɛyɛ Isaaco Enterprise a ɛna wo nsa bɛka bi. Wɔn wɔ Tarkwa Bogoso Junction, ɛɛ Mobic Filling Station no nhwɛ anim hɔ pɛɛ. Ɛna wɔn wɔ 0244 11 11 53, 0244 11 11 53 na wafrɛ wɔn ne wɔn adi nkitaho. Internet baako a ɛwɔ Ghana sesei a ɛbɔ adwuma paa no, ɛyɛ Starlink foɔ internet. Mepaakyɛw sɛ wopɛ internet wɔ wo fie, w'adwuma mu anaa office hɔ eh, wode yɛ w'adeɛ biara. Ɛnnɛ social media aba yi, eh, mo a mopɛ sɛ mo mo use internet na motumi kɔ social media bere biara, bloggers ne individuals a mohia internet wɔ mo fie, schools ahodoɔ, nsɔre ahodoɔ, ne obiara, adwuma bi a woyɛ, banks ahodoɔ, sɛ wopɛ internet a ɛyɛ reliable 24/7, ne ho ɔden, ɛbɔ adwuma, ɛnte nkɔ, ɛyɛ unlimited nso a, mepakyɛw ɛyɛ Starlink internet. Starlink foɔ yi, Nyame adom, wɔn aba Tarkwa ha nom, wɔn wɔ Ghana baabiara, na wɔn aba Tarkwa ha nom. Sɛ w'ani gye ho sɛ wobɛnya Starlink foɔ internet no bi wɔ fie a, wada wo ma frɛ number wei seesei ara. 0500 050 853 0500 050 853. Wofrɛ saa number yi a, Starlink internet foɔ bɛgye wo so na afei wɔn aba abɛyɛ installation no bi de ama wo. Yɛ yɛyɛ installation no a, ɛyɛ full package, one month no deɛ hɛ, wobɛhwɛ saa, ɛyɛ unlimited, ɛnte nkɔ, bosome no so a na woasan atua wo sika, ɛno ara no no. Internet wei deɛ, Ɛbɔ adwuma, ɛtu mmirika, ɛdwane, speed wom, wo download adeɛ, wo sɛnde adeɛ, wode yɛ biribiara a, wonnya internet problem biara. Wadaroma, hwehwɛ wɔn akyi akwan. Sɛ Nyame ato wo nsam na wobɛsi dan anaa sɛ wobɛyɛ project biara, wohia cement, wohia blocks, wohia iron rods ne saa nneɛma no, wobɛkɔ Isaac Cole Hardwares. Wɔn na ɛbɛtumi aboa. Adansie ho nneɛma deɛ, wɔn na ɛtɔn papa paa. Yɛwɔ nnadoa a yɛde bɔ dan so, head pans wɔ hɔ, binding wires wɔ hɔ, pikas ne nea ɛkeka ho. Woasi dan no awie no, paint koraa a wode bɛpentie no, yɛwɔ quality paint wɔ hɔ a wo nsa ka bi a, ɛbɛtumi aboa wo ama w'adwuma no ayɛ fɛfɛɛfɛ, adi mu na yɛde aboa woɔ. Abusua, ha deɛ wotɔ nneɛma a, yɛboa ma ho hehan wo. Yɛ, baabi a wode rekɔ biara, yɛbɛtumi de agu kaa mu de akɔ akɔgya wo. Wompɛ wei, wopɛ deɛ. Mepakyɛw, wei yɛ adwadie nhyehyɛeɛ sononko a Tarkwa ne ne ntamu ha deɛ, ebi nni baabiara, agye sɛ Isaac Co Hardwares na akɔ a wo nsa bɛka bi. Hwehwɛ yɛn akyi akwan wɔ aboɔ so kwan no so, yɛbɛn Akowia Hotel hɔ nom ara. Yɛ yɛ number a wobɛfrɛ no wo ne yɛn adi dwa, 0550 251 600, 0550 251 600. Wofrɛ yɛ saa number wei a, yɛbɛgye wo so, yɛne wo bɛdi nkitaho. Ma yɛmfa aseda mma 21st Clinic, wɔn na ɛkita yɛn mu ɛnnɛ anɔpa yi, Monday to Friday, yɛde adeɛ akyeɛ biara brɛ woɔ. Yɛsa yadeɛ biara, mmaa yadeɛ, mmarima yadeɛ, mpanin ne mmɔfra yadeɛ. Yadeɛ a yɛsa no, yɛsa tu aseɛ, ɛkɔ, ɛmma biom. Yɛn nnuro a yɛde sa yadeɛ nyinaa nso no, Ɛyɛ nnuane no, ɛyɛ food supplement, ahoɔden wom na ɛnni side effect biara. Yadeɛ paa nso a Ghana ha sesei yɛagye din na yɛn na yɛkɔfa baeɛ na afei ɛɛ obiara ka bi ɛnnɛ no ɛyɛ sciatica, ntini mu yadeɛ. Wo sisi akyi nhoma no a ɛwɔ hɔ ɛfa wo srɛ mu ɛreba no ɛɛ ɛno a yɛka no sciatica nerves no ɛho tekyem a baabi a wode bɛkɔ no ɛyɛ 21st Clinic. Mines adwuma a woyɛ yi, wobɛkɔ akɔhyɛ mu saa ara, wobɛba fie na woayɛ mmerɛ, wo honam yɛ wo yayayayayaya. Sɛ wo honam gyene a, Wadaroma, fa kɔ 21st Clinic, yɛbɛ massage wo kama ama honam asisi wo ho so ama biribiara ayɛ kama. Mepakyɛw, yɛwɔ nkorabata du num, Na Tarkwa deɛ no deɛ, sɛ wo wotra TNA park no, wokɔ anim kakra bi a, Roman stores no ne nhwɛanimu pɛɛ na yɛwɔ. Kɔhwehwɛ yɛn akyi akwan, yɛnsa wo yadeɛ. Yɛyɛ adwuma anɔpa nnɔnwɔtwe kɔpem anwummere nnɔnum. Enti w'adaworoma, ɛno koraa nnɔnum no koraa bɔ na sɛ wowɔ hɔ a, yɛbɛhwɛ wo ansa na yɛ yɛ yɛapɔn adwuma. Gye sɛ last person afiri ɛha kɔ ansa na yɛapɔn adwuma. Yɛwɔ obiara ho adaagye, dɔkotafoɔ nimdeɛ, mfidie a yɛde hwɛ yadeɛ, nnupa a yɛde aba. Abusuafoɔ, ɛnyɛ nwanwa sɛ nnɛ obiara atu di akyire sɛ ɔrekɔgyina ayaresa a na ɛyɛ 21st Clinic ɔde n'ani rekyerɛ. Frɛ call centre foɔ no wɔ 0540 0540 311 311 0540 311 311. Wofrɛ saa number no pɛ, woda mu, yɛbɛgye wo so, yɛbɛhwɛ wo kama na biribiara ayɛ kama. Wowɔ Atɔeɛ mantam ha deɛ a, eh, apart from Tarkwa no, yɛsan wɔ bi wɔ Takoradi, wokɔ hɔ nso a, wɔn bɛtumi ahwɛ wo. Yɛwɔ bi wɔ Kumasi, yɛwɔ bi wɔ Ɔboase, yɛwɔ bi wɔ Nkoranza, Techiman, Sunyani, Berekum, Wenchi, Eh, Accra, ya, yɛato apete, Kasoa, yɛwɔ hɔ nom. Wadaroma, wobɔ, woba ha a, yɛbɛtumi aboa ma biribiara akɔ nkan. DJ Ken ɛna ɔde yɛ kɔɔ Facebook no so, Sompa 101.1 FM, YouTube no, Sompa 101.1 FM a yɛkɔ kɔdii dwuma yi. Abere biara ka yɛn ho wɔ hɔ, eh, like yɛ page no na bɛka abusua no ho. Ɛfiri sɛ Sompa deɛ, wode wo ho bɔ abusua no a, Ɛyɛ abusua kɛseɛ, woanya abusua papa paa. Abusuafoɔ, anamɔn tenten bi awie aboboa ano. Anɔpa yi nso, Mo nua bɛɛma ɔwo Ahene Kyampɔn nonu mpaemu ahomakyen na yɛtena aseɛ na yɛaka no kakra nkakra a yɛde abɛduru mpɛnpɛnsoɔ yi. Ɛha na yɛde agodie ne dwumadie no nyinaa resie. Mawie m'agodie, makra wo.